Abusuafoɔ, mohwɛ a, Asempa kane corners baabi a na wɔyɛ training no ɛna yɛgyina yi. Lawyer Obiri Yeboah, yɛda no ase paa sɛ yɛnya nkurɔfoɔ kuku dan wɔn bɛtena ase bɛ wɔn bɛyɛ MP wɔ kurom a, ɛnso yɛhu sɛ wɔn nyinaa ntumi amfa anwea baako mpo, one trip kɔ amegu park yi so ama park yi asesa. Na Lawyer Obiri Yeboah, sɛbi o, yɛnya ntoaba no koraa ma ne mɛyɛ MP o. Hwɛ dwuma a wodie. Wɔn a sɛbi wɔn abɔbɔ wɔ ha ɛkɔ aburokyire, wɔn nyinaa de ho aseda bɛyɛ dɛn ɛbɛma wɔn a wɔfiri ase no mu kɔ Kɔtɔkɔ no. Ɛyɛ bebree na mɛbobɔ bi akyerɛ wo. Abdul Razak, wɔgye din, wɔgye din. Wɔn nso ɔyɛ coach, ɔbɛ kɔkyi Kɔtɔkɔ akyire, ɔbɔ Kɔtɔkɔ. Abdul Razak, Golden Boy Razak, aha na ɔbɔ bɔ. Ibrahim Sanda, obiara ti din a Nigeriafoɔ ɛne ada ɛyɛ fɛn sɛ countries kɔ akyɛ wɔn din a wɔn sɛ, "Oh, Ibrahim Sunday ɛna ɔbɔ ɛna ɔbɔ bɔ wɔ ha, ɛna ɔbɔ bɔ." Ɛna Odum nso, Odum a wagye din a obiara nim sɛ Odum deɛ, ɔyɛ goalkeeper kɛse a obiara nim no, aha ɛna Odum efiri a ɔde kɔ gye din. Ese fashion fo, wɔn a wɔyɛ saa no dwuma no, sese wɔn wɔ anim sene wɔn a wɔakɔ sua adeɛ sɛ ɔkɔtena office no. Na wo kɔhwɛ kɔ control accountant, kɔ ɛyi ministries na kɔhwɛ nkɔkorafo egu hɔnom a wɔwie a wɔwie no a, ɛsɛ ɔkɔ wɔkɔ ɔkɔ yɛfrɛ no sɛ wɔkɔ fie no na wasa akɔgye contract. Na nsɛn ɛyɛ wɔhwɛ akɔsɔmɔ yi, wɔbɛhwɛ VRA no ne tam na so a ɛwɔ sɛ wɔkɔ fie, wakɔ akɔgye contract. Na wei ɛyɛ ayɛ sɛ ɔno wɔkɔ na nka yɛn yɛnya youth no bi na nkɔba no nkɔba bɛyɛ adwuma no. Sɛ n'adwuma no so ɔno nti na yɛama no contract. Ɔno nkɔ na nyɛ sɛ wɔ team na Misrim ha deɛ, Misrim ha deɛ, wɔbɔ akɔkora posoposo kora mpo na wakɔ akɔgye contract. Misrim nipa baako yɛwɔ 1971, yɛsaa wɔ 19 1975, yɛsaa wɔ 1980, yɛsaa wɔ no 1988. Editor general no, ɔno a ɔyɛ te nkurɔfoɔ no, yɛbusa ne sɛ na wosi yɛ wo date sɛ ne nyinaa wɔyi date of birth no so, yi ho nkrataa nyinaa de bae. Mɔm yɛnka nokorɛ nkyerɛ nipa wɔn sɛ ne wiase no nokorɛ a yɛnka nti ne yɛ problem no deɛ. Ɔno gye monthly pay ada biara no, wɔtumi bɛtumi ayɛ budget akɔ aban mu akɔka ho asɛm akyerɛ nkurɔfoɔ sɛ ɔmo yɛ park no. Wɔn fi ba deɛ, onipa a ɔno kura nkɔ baabi a ɔno adi ne sika, ɔno adi ne sika na yi o, ɔnfa obiara sika, ɔnye aban biara sika. Sɛ ɔba Freezing backbones. Hey, listen, right? Yeah. You know how it goes. Coco president. Adrubia Kadem. Ebusua, beaeɛ a megyina yi ɛnyɛ beebi asɛ Asɛm Park sɛ meka yɛ ma hyew ane. Ɛyɛ kane tetetetetete Corners Park na Corners team na ɔmo bɛbɔ bɔɔl ɛwɔ ha sɛ ɔmo na park yi ɛyɛ ɔmo dea. Obi ɛna obi investment ɛna ɔho sɛ ɛwɔ ha se a kyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa na ɛnyɛ obi asɛ ɛyɛ Lawyer Obiri Yeboah ɛna yɛ sɛ ɔde ne sika ahyɛ mu sɛ dwumadie no ebetumi akɔ so paa, fi sɛ park yi ɛda ha se ɛnyɛ nnɛ. Yɛn nyinaa yɛnim sɛ ɛyɛ Sakora Park ɛna wotwa mu asɛ wotumi sɛ, oh, nantwie ne nenam so saa bara. Nnɛ wohwɛ park yi, wotumi sɛ, ah, yɛnwie yɛn mpo ni ne yɛbɛwie. Ɛyɛ adeɛ a ɛbɛyɛ fɛ yie papapapa. Ɛyɛ adeɛ a MP a na ɔte soɔ, ɛyɛ Honourable Eugene, kyɛ sɛ ɔbɛtena so no, yɛnhu hwee. Kyɛ sɛ lawyer Sheik mu nyinaa aba ne nyinaa, yɛnhu hwee. Nanso ɛnnɛ Obi yɛ bo a ɔba ɔba no mpo no, yɛnya nto aba ma ne sɛ ɔmbɛyɛ ɔnyɛ MP o, nanso so no wahyɛ aseɛ ɛyɛ mpuntu nnwuma no. Wei yɛ mu nketewa a yɛbɛhu no, kyɛ sɛ wahyɛ dwumadie no ase no deɛ, ɛyɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛma ne mo piafo nipa yɛ adeɛ a ɔsɛ ayɛyie na ɛwɔ sɛ yɛka ho asɛm a ɔmanfoɔ hu sɛ adeɛ a ɔyɛ no deɛ, wayɛ adeɛ yie papaapa. Yɛmmɔ n'aba so. Wohwɛ sɛ environment na wotumi sɛ ɛyɛ schools ɛna ɛwɔ me nkyɛn no, yɛyɛ girls ɛwɔ ha se, kyɛ sɛ Asɛm Boys ɛna ɛwɔ ha se no. Na wohwɛ this particular one yi a, ɛnyɛ biribiara sɛ ɛyɛ vocational school, ɛyɛ CIVET yi a mampanyini ɛde esi n'ani so sɛ vocational schools ahodoɔ no nyinaa no, ɔbɛboa ama no tumi akɔ soɔ no. Ɛno na kyerɛ sɛ ɛno nso so ɔmo ɛdevelop ɛwɔ hɔ so hɔnom a ɛnyɛ asɛm ketewa no. Nti abusua, na nnɛ yɛba Asɛm Park a na kyerɛ sɛ yɛba abɛhwɛ development a ɛkɔ so wɔ ha. Na Asɛm Park yi ɛnyɛ park ketewa o. Wonim etitire ne emintimfoɔ a ɔmo firi park yi mu ɛ ɛ ɛ kyerɛ sɛ ɛɛbɔ bɔɔl a anka yɛkaayɛ no wa. Ɔmo a ɔmo nim abakɔsɛm no nim sɛ asɛm a meka yi deɛ, ɛyɛ nokorɛ ɛna meka no. Yɛwɔ ɛyɛ etitire ne emintimfoɔ bi te sɛ ɛyɛ Mayanga ɛwɔ hɔnom, kyerɛ sɛ ɔmo nyinaa firi Corners ɛna ɛbɛsen kɔɔ ɛyɛ Kɔtɔkɔ a ɔmo edi ɔmo dwuma wɔ hɔ. Yɛ obi te sɛ Ampia ɛnso so ɛwɔ hɔ nso. Nankyɛn yɛwɔ Abdulrazak ɛwɔ hɔnom bi a ɛyɛ Ibrahim Sunday mu nyinaa ɛwɔ hɔ no. Mu nyinaa efiri park yi so ɛna ɛsɛ ndɛ ɔmo egyina mu ɛma Kɔtɔkɔ ɛbɔ Kɔtɔkɔ paa. Yɛbɔ ɔmo, yɛbɔ ɔmo deɛ, yɛn nyinaa nim sɛ a ɔmo ɛyɛ legend ɛde ma Kɔtɔkɔ. Nti ka me ho na me welcome me ɛyɛ Premai ni kɛseɛ paa. Ɔno deɛ, Kumasi ase na ɔteɛ, kyɛ sɛ Premai ni number one paa. Ɔno deɛ, Asɛm ha ɛne Asawase ha no deɛ, kyɛ sɛ onim hanom kakra na yɛntwetwe nkɔmɔ mfa park yi sɛnea development no esi ɛkɔ. Prema ni baako pɛ. Ah, baako pɛ. Na na prema ni ne kɔfa na wɔ he? O sɛ prema no deɛ ɛsɛ ɛni wo mu a nananom adom me nsa aka o. Saa. Ɛɛ ɔgya sɛ sɛ wɔn ahwɛ wɔn sɛ prema ni biara ni hɔ a mhm. ɔkyɛn me. Mhm. Woyɛ bɔga koraa na wofura abukyire ba me mhm. na mɛkyerɛ ɔkwan ɛfɔ so bu prema. Saa pɛpɛpɛ. Ah, yɛyɛ nkuo bi. Ɛnso yɛkyɛ wɔn a yɛkyɛ wɔn a wɔakɔ aba no. So ate aseɛ. Na wɔkɔ president de aha sisi adi mi ɛdɛ tɔ. Ɛɛ wobɛtwa dwan wate. Oh, nti na makae no. Ah. Ɛno deɛ ɛyɛ tam na mema nkurɔfoɔ adu na ɛkɔ kɔ president. Sɛsi ano deɛ yɛkɔ prema level. Sɛ prema prema no deɛ wɔ prema no deɛ yɛnkɔ. Ah, nti eh, prema ni baako pɛ. Ɛnɛ yaba ɛyɛ Asim Park, ɛyɛ Corners Park no ankasa. Na wo deɛ mɛka sɛ wo deɛ wobɛn ara ne saa. Ohoni ano pɛɛ. Ohoni ano. Sɛ metim bi. Sɛ wate aseɛ. Oh. Nti deɛ ɛkɔ so wɔ ha no nyinaa, kyɛn ma project no hyɛ aseɛ nyinaa wohu deɛ. Mm. Kɔpem sɛ wɔde ɛmo yi nyinaa bɛgu so wohu bi. Mm. Sɛdeɛ project no kɔ no, dɛn na wɔbɛka fa ho? Me me meda ase. Mm. Meda atiefoɔ ne ahwɛfoɔ ase. Eh, abusuafoɔ mohwɛ a Asim Park mhm. Kane Corners mm. baabi a na wɔyɛ training no ɛne ɛgyina yi. Mm. Nhwɛ a ha asesa yie paa. Ah. Na yɛda atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nso a wɔhwɛ nso ase. Na wo mhm. wobaa ha sɛ no mu a na wobɛfaa park yi so no na park yi ne te sɛ oh. fɛs fɛs a wobaeɛ no te sɛ. Nsuo tɔ koraa deɛ na ɛnyɛ. In fact wohwɛ nkɔlaa a na ɛbɛbɔ wɔ ha Obi wɔ hɔ wɔbɔ bɔɔl no awie no, na ne jersey ne ne boot ne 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 socks nyinaa ayɛ fi, mm. ayɛ nɛteɛ sei. Na ɛda no mewɔ soro ha sei no mu, sɛ mete soro na mehwɛ na wɔn bɔ bɔɔl na nkwadaa yi baako te hwee park yi so ha sei na ɔhwɛ ne ho mfuturo ne ne ho akyɛkyɛ paa ɔde firi ha sei no mu yɛ dɛ ɛkɔ efie na mi sɛ mi ti sɛ yes nyame yɛ ɔdɔ. Eti yɛ deɛ yɛni asɛm bi ɛka mhm. asɛm wɔn a wɔyɛ ti asɛm ha yɛ deɛ yɛn aseda ɛna yɛde bɛma nyame mm. ɛna yɛbɛda sɛ bio. eh, lawyer Obiri Yeboah I don't know nso ɔyɛ lawyer ɔ aha eh, lawyer Obiri Yeboah yɛda no ase paa ah. sɛ yɛnya nkurɔfoɔ kuku dan wɔn bɛtena ase bɛ wɔn bɛyɛ MP wɔ kurom a mhm. ɛnso yɛhu sɛ mhm. wɔn nyinaa ntumi amfa anwea baako mpo one trip kɔ amegu park yi so mhm. ama park yi asesa mm. na lawyer Obiri Yeboah sɛbi o yɛnya ntoaba no koraa ma ne mɛyɛ MP o hwɛ dwuma a wodie nnipa yɛ adeɛ a wɔsa yɛ yie lawyer no nso Nyɛ sɛ ebi koraa wohwɛ n'ahobrɛaseɛ mhm. ɛne ne nkasayɛ mhm. ɛne nyɛ sɛ ebi a sɛ bi obi ɔha obi yɛ politics obi yɛ ayi campaign mu obi ana obi yɛ politics mu obi o mhm. na mmom nipa wiase nipa sɛ bi owusu ne mu ban ne na bɛyɛ kyerɛ baabi a wokɔ wate aseɛ wohwɛ papa yi sɛdeɛ wɔsi teɛ n'ahobrɛ me kɔ bi wɔ kɔ a ɔbaa kɔ a mehu sɛ ɔba ha ɔbɛba brɛ bɔkɔ ɔbaa ɔne ɔmo abɛdi nkɔmɔ ɔno atwi ɔmo ka no ɔkɔ sɛ wɔnhu sɛ ɔne nie Eti adeɛ no a ɔyɛ no ɛna ɛma mehu sɛ yes by Koko TV so meda mo ase mm. sɛdeɛ mo nso mo ara mode mo cameras aba mm-hmm. mo abɛtwa adeɛ a ɛkɔ so wɔ ha sɛ ɛma nkurɔfoɔ ɛde wɔn ani ehu adeɛ no a ɛkɔ so no yɛde nyame ase na ɛɛ yɛni asɛm bi yɛka kyerɛ lɔya Obiri Yeboah sɛ nyame nhyira no mm. baabi a oyi sika yi firi yɛ mm-hmm. a wɔde ayɛ saa de na ɛkyɛ pɛn so no baako boɔ one trip wonim ne boɔ mhm. ɛnenam bɛyɛ sɛ 35 million for one trip. Ɛna wei soso deɛ ɛbɛboro yi o. Ɛna trip ɔde baayɛ ɛka kɔ almost ɛyi 50 na ɔde bɛgu ha sɛ ɛmu. Sisa bɛgu ha sɛ yɛ sɛ wɔwie o mm. yɛsɛ bate sɛ sɛ wɔsɛ wɔsan ba bɛyɛ ɛyi stand ɛwɔ ha mm. ɔyɛ stand baako na ɔyɛ stand wɔ ha mm. na ɔyɛ stand ne wie a ɛɛ ɛno koraa no stadium o oh stadium kɔ ne ɔka bi koraa sɛ ɔyɛ ne sɛ kyɛwee sɛ ebitumi aboa ma esei no ɛɛ ɛɛ bi akɔtɔkɔ house mhm. wɔn pɛ sɛ wɔn ba bɛyɛ training wɔ ha corners mm. corners kɔ bi de me ti wɔn ani agye ama wɔn kɔ yɛ corners mm. because corners na wɔn park nie ɛdi sɛ nyame yɛ adom na wɔn wie park ya corners bɛ nye baabi koraa yɛ da yɛ training mm, that's ade pa no no wate ase bɛɛ baa sɛ corners ayɛ training wɔn futuro yi so park yi so saa sɛbio. Asikafoɔ a egu kurom a sɛ mi ameka premafoɔ egu kurom a na meka ho bi premafoɔ egu kurom a yɛntumi amfa anwea baako koraa egu paaki so mhm. yada paa nyinaa da adi mm. lɔya yi baa yɛ mpo yɛnya nyɛ lɔya wɔnya nyɛ mp mhm. yɛto aba ma no kɛkɛ o hwɛ mm. de lɔya yi ayɛ ɛwɔ ɛɛ paaki yi so ɔma paaki yi ɔmo a ɔmo nim paaki yi ɔmo hu paaki ɔmo si nyɛ paaki ya mm. because ɛsesa yɛ aba wohu yɛ Ankyɛ o. Ah, wɔn de wei a wɔayɛ park no ayɛ sɛ nipa gu so kura ɛyɛ ho adwuma a wɔn gu so ɛɛ ɛɛ level so. Mm. Ɛsɛ onya nwie o wei no mhm. ɔbɛsan de ɛɛ yɛfɛ sɛ anwea no fitaa no bi asan abɛgu so nketewa no bi no mm. asan abɛgu so mm. a wɔde bɛ abɛgu so ama ɛso no sɛ sɛ ɛso no yɛ gragrao nti no ah. ɛso no bɛyɛ smooth na wɔsan akɔtɔ carpet a wɔde bɛsɛ so sɛ asoptɛt no wɔyɛ no kamakama original one paa oh, owia ah, carpet no ni ah carpet no na egu hɔ no ahohu carpet no egu hɔ no carpet no na egu hɔ no a ɛɛ mo abusuafoɔ mo hwɛ no mm. carpet bebree wɔwie a wɔsan ato ano ne red a nkwadaa betumi ayɛ training sɛ sɛ obi wɔ hɔ a nkwadaa no pɛ sɛ wɔn kɔ mirika na wɔn yɛ saa nneɛma ha mm. wɔbɛyɛ saa deɛ no nyinaa nso wɔ inside a nkwadaa no betumi abɛkɔ training wɔn sɛ aha na so wɔn yɛ games a aha na. yɛfrɛ no sɛn ɛɛ sukuufoɔ no nyinaa ba ɛbɛbɔ nti mese na sɛ wo sɛ bi woyɛ MP wɔ kurom ha na nya ahomasoɔ mhm. ɛne sɛ sɛ bi o nneɛma nneɛma ehu hia na ade osika edi akyire a wɔn sɛ wɔma paaki wei sɛ sesa paaki wei yɛ obi na ɛsɛ ɔkyerɛ wɔyɛ sɛ wɔn a wɔma no sesa mm, mm. na ɛdeɛ nka mu obi adi onipa kɔ n'anim ne ho sɛ wɔn ati sɛ paaki yi deɛ paaki yi ayɛ mm. na wotumi tena ma obi a ɛto aba maa no wɔn nya nkɔ yɛ MP kɔ ahwɛ de wayɛ. Eti Nyame nhyira lawyer. Ɛyɛ mi nhyira no paa because adeɛ na wayɛ no. Wɔn a sɛbi wɔn abɔbɔ wɔ ha ɛkɔ aburokyire wɔn nyinaa de ho aseda bɛyɛ dɛn ɛbɛma no. Mi de nipa fɔ pɛ na mi nim o. Nipa fɔ pɛ na nim. Ɛɛ nipa fɔ pɛ na mi nim. Mi deɛ mi wɔ lakes ne wɔ ha sei no mu na mɛ bɔbɔ ne nyinaa ma wate. Because yɛ sɛ dodoɔ naa firi ha sei na ɛkɔ kɔtɔkɔ. Ayi mi na mi ka kyerɛ wɔn a wɔn firi ha sei no mu kɔ kɔtɔkɔ no ɛyɛ bebree kwa. Ayi na mɛ bɔbɔ bi akyerɛ wɔn. Okay yɛn kɔ. Ɛɛ ɛɛ esɔn nana esɔn. Ɛɛ ɔno ɛɛ ofiri corners ɛna ɛkɔɔ ɛɛ fɛn sɛn ɔna ɔbɔ corners ɛna ɔ ɔ ɔ ofiri ase no mu ɛkɔɔ kɔtɔkɔ Epson ayi oh Epson yɛ sorry Epson na ɛɛ Tomboya nso so ɔno nso na ɔbɔ corners so wate aseɛ Abdulrazak wagye din wagye din wagye din wagye din aba nkurɔfoɔ Abdulrazak sɛ onim no wɔn nso ɔyɛ coach ɔbɛ coachi ɛɛ kɔtɔkɔ akyire ɔbɔ kɔtɔkɔ Abdulrazak golden boy Razak aha na ɔbɔ bɔ. Eti park owu gyina so a. Mhm. Ɛna saa park yi nneɛma ayɛ ne mpaebɔ a park wei agye no. Nka nipa nka bɛka sɛ wɔ legacy. Oh, Ibrahim Sunday aha ɛna ɔbɔ bɔ. Okay. Ibrahim Sunday. Mm. Ibrahim Sunday a obiara ti di a Nigeriafoɔ mhm. ɛne ada ada ɛyɛ fɛn sɛ countries kora ti wɔn di a wɔn sɛ oh Ibrahim Sunday ɛna ɔbɔ ɛna ɔbɔ bɔ ɔha ɛna ɔbɔ bɔ. Mm. Wate aseɛ wate aseɛ ɛna Odum. Mm. Odum nso Odum a wagye din a obiara nim sɛ Odum deɛ wɔyɛ wɔyɛ ɛfɛn sɛ wɔyɛ goalkeeper kɛse a mm. obiara nim no no mm. aha ɛna Odum efire a ɔde kɔ gye din mm-hmm. wate aseɛ mm-hmm. ɛɛ ɛno akyiri nso ɛɛ ɛɛ zizi wɔdeɛn zilazi oduro mm. yɛsa ɛna gɔden gɔden prɛmpɛ gɔden prɛmpɛ ɛna pra so wate aseɛ ɛɛ ɔno nso aha na ɔno nso ɔyɛ dɛn ɔfirie ɛbɔ ɛbɔ bɔ ɛna tɛtɛ tɛtɛ nso ɛbɔ bɔ wɔ ha sei no mu yakubu ɛɛ gambo ɔno nso ɛbɔ bɔ wɔ ha sei no mu apia ampia ɔno nso bɔ bɔ wɔ ha sei no mu so ɔte ase te sɛ kofi kofi tawia ɔmo te sɛ nipa dodoɔ so ɛna bebree mi tumi nka bebree kwa wate ase ebi wɔ hɔnom a na mi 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 wura fi na ma ntumi ayɛ dɛn a a a bɔ a mesrɛ ma ne nhaw ɛɛ wunim a wobɛtumi ato comments na sɛ prayer wei sɛ bi so minim no mm. ɛna saa prayers no dodoɔ no nso kɔ kɔtɔkɔ ɛkɔ bɔɔ kɔtɔkɔ mm. so ade aseɛ nti woyɛ mp mm-hmm. anaa woyɛ panin woyɛ dc anaa woyɛ panin wɔ kurom ha na sɛ bio park sɛ da ha a yɛwɔ stars wɔn nti wodeɛ yɛ kora fa gye wo din nti na yɛ sɛ park yi yɛ produce stars ankasa stars ankasa Nkurɔfoɔ a wɔbɔ bɔɔl wɔ kurom ha sɛ ne nkurɔfoɔ a me me m'ani gye bɔɔl ho mehwɛ bɔɔl me mm. kɔtɔkɔ bɔɔl biara nu a menkɔhwɛ. Yɛ kɔtɔkɔ bɔɔl biara nu a menhwɛ ɛna me bɔɔl biara ɛna kemfe sa kɔ a bɔɔl kɔ a mekɔhwɛ because mm. m'ani gye bɔɔl mm. nti mekɔhwɛ na me mepɛ bɔɔl no bɔɔl na sɛ mepɛ bɔɔl no mempɛ bɔɔl sɛ sɛ bi obi kɔhwɛ abɛka kyerɛ me ɛna mempɛ bɔɔl sɛ obi twa aba me ɛyɛ mepɛ sɛ mede m'ani yɛ dɛn ɛhwɛ mhm. na meka makasa na mewɔ hɔ mm. saa na mepɛ me bɔɔl ɔte aseɛ mhm. because woyɛ premani na ate kurom anaasɛ wompɛ bɔɔl deɛ anaasɛ woyɛ premani woyɛ premani nya ni mu wo premani nya ni mu wate aseɛ mm. eti ɛno kura nyame anim paa sɛ paaki deɛ yɛni hwee ka yɛda yɛfrɛ sɛ lɔya ase ah, yɛda lɔya ase paa proma ni baako pɛ mɛda wase kama no yɛ afɔ but mi wei dɛ mi ntɛm sɛ de bɛyɛ mi ntɛm wɔ sa bɛka koko president ɛkò bɛ nya asɛm pɛɛ asɛm de kò bɛ nya bi na mi ne twɛ dwan wɔ ha sɛ mu wate ase aso de nkɛ dwan ni ha o ee ba bɛ kyina brɛ eti wohwɛ yɛ akyi asɛ de na wɔka na ha sɛ no yɛ government no ɛyɛ saa ɛɛ fɛn sɛ tz na wɔyɛ na sɛ wɔsi sɛ school no Ɔmo mma sukuu no nyɛ biribi sɛ eh, kɔ na kɔsua atwerɛ ɛne akenkan nko ara na mmom sɛ ɔmo ma sukuu no akɔyɛ sɛ adepamfo wom mm. kapentafo wom mm. na wɔsua saa maka kyerɛ sɛ Ghana ɛbɛyɛ yie a ɛyɛ ɛyɛ nsanodwumafoɔ na bɛma Ghana ayɛ yie saa saa Legon school no ne KUST ne pɔlɛ ne ɔmo nti ma Ghana nyɛ yie o meka meka kyerɛ wo Oh, na nka atwerɛ nko adeɛ a atwerɛ no sukuu no wo wo sukuu no dodoɔ sɛ na wokɔ deɛ na wonim wonim deɛ no kyɛn buroni ba buroni adeɛ a buroni de bi tie sɛ ɔde practical ka ho ɛna ɔde bi tie na ɛsɛ yɛ twerɛ ne akenkan no nko a ha mesi ebedu baabi saa t-shirt na abaa turu ne si so no ɔmo ho abɛhia sen saa Legon school no ne KUST ne ɛfɛn sɛ Kekos University ne sa ɔmo bɛbɛtwa ɔmo nyinaa na meka kyerɛ wo saa abaa no mu ɔmo saa na wohu no saa na mimi hu no because ebedu baabi wɔn pɛ nipa kɔ wɔn aba saa Legon hɔ nkɔfɔ nkɔ. Oh, wo deɛ ɔpa market miɛnkɔ bet. Obi wɔ ɔpɛ office work. Mese oh no no, wo deɛ mese miɛnkɔ bet. Ɔpa miɛnkɔ bet. Obi wɔ hɔ ɔpɛ office work. Ɔno ɔno deɛ nyɛ nsa no dwuma. Ɛna mese ese yi fashion fo ɔmo ɔmo yɛ ɛyɛ ntaadeɛ, ɔmo ɔmo ɛyɛ mpaboa, ɔmo ɔmo yɛ ɛdan, wosi dan ɔmo bɛ bɛhwɛ architect ɔmo bɛhwɛ, ɔmo ɔmo yɛ drawing, ɔmo yɛ ɔmo yɛ yɛ nsa no dwuma no. Sese ɔmo ɔmo wɔ anim sene ɔmo ɔmo akɔ sua adeɛ sɛ ɔkɔtena office no. Na office no wɔn na de office work ne ma wo. Na wankɔyɛ lawyer Wɔn na akɔgya asɛm ɔbɛdi wɔn na wɔn mpanimfoɔ nyinaa da abobɔ nkwakorawa ezi office hɔ. Wɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛsɔre afiri hɔ ma wo ɛyɛ fɛn sɛn aberanteɛ no wɔba na wɔwie sukuu wɔba bɛyɛ saa ɛfɛn sɛn n'adwuma no. Na wo kɔhwɛ kɔ control accountant kɔ ɛyi ministries na kɔhwɛ kɔhwɛ nkɔkorafo egu hɔ nom a. Woyɛ bɛsɛ kɔgye sɛ 5 years experience. Meka bɛ kyerɛ no wɔwie a wɔwie no a ɛsɛ ɔkɔ wɔkɔ ɔkɔ yɛ fɛn sɛ wɔkɔ fie no na wɔasa akɔgye contract na nsɛn Akosombo deɛ ɔhwɛ hɔ yɛ ne deɛ ama Akosombo ɛyi ɔhwɛ Akosombo yi wɔbɛhwɛ VRA no ne tam na so a ɛwɔ sɛ wɔkɔ fie wɔakɔ akɔgye contract. Na wei ɛyɛ ayɛ sɛ ɔno wɔkɔ na nka yɛnya youth no bi na nka ɔba no nka ɔba bɛyɛ adwuma no. Sɛ n'adwuma no so ɔno nti na yɛama no contract. Ɔno nkɔ ne nyansa wɔ tirim. Wo nko ne nyansa wɔ tirim. Wate aseɛ? Ɛwɔ sɛ wokɔ na foforɔ yɛ dɛn ɛba na ɛtumi boa ɛma dwumadie no yɛ dɛn dwumadie no kɔ nkan. Na Misrim ha deɛ Misrim ha deɛ wɔbɔ akɔkora posoposo kora mpo na wakɔgye contract Misrim. Sɛ kuro sɛ efɛ no Misrim. Normally na wɔn ti sɛ wɔn mfiri no so nti no wɔnyini kora ɔte ne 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 sɛ kyerɛ sɛ na yɛtumi nya editor ɛyɛ editor ɛyɛ editor general nipa baako yɛwɔ 1971, yɛsan wɔ 1975, yɛsan wɔ 1980, yɛsan wɔ no 1988. Editor general no ɔno a ɔyɛ te nkurɔfoɔ no yɛbusa ne sɛ na wosi yɛ wo date sɛ ne nyinaa wɔyi date of birth no so yi ho nkrataa nyinaa de bae. Nipa baako o, yɛwɔ no 1971, 1975, 1980. Nipa baako o, nipa baako Ghana ha gye Misiri mu ha ne sɛ wobɛda woka Ghana card ho asɛm kyerɛ wakyi ɔnu sɛ wobɛkyerɛ wɔyɛ a wobɛkyerɛ no so ate ase. Enti yɛ ɛɛ bi na menim sɛ saa nneɛma wei a aban no ɛyɛ wɔ hɔ no ɛyɛ ade pa. Mesɛ bɛdu baabi no wodeɛ mesɛ university wopɛ market on the wall sɛ university ɛyɛ Poly ne ɛɛ fɛn sɛn Tech ne Legon ne UCC ne hwan hwan ne mese wɔn bɛbrɛ de sɛ wɔn pɛ nipa sɛ wɔn mmra wɔn sukuu mu wɔn mma mi na meka kyerɛ wɔn wɔn nyinaa akosua wɔn akosua yɛfɛ ne sɛn nsanodwuma no wɔn nyinaa bɛkɔ hɔ. Ahwɛfo, wei deɛ mi wei deɛ mi kɔkɔ yɛ president nya adwene. Wo de mi nya adwene mi fa o. Mi na mi yɛ mi na mi yɛ no mo wɔn pirema ni wɔ Kumasi a ɛna mi ka kyerɛ wo Kumasi a wɔn a wɔn te Kumasi a wɔn wɔ nsanodwuma bisa wɔn sɛ wɔn anhyia nsanodwuma nkoma wɔn tu wɔn to nwura mu. Na aka sɛ sɛ office na office na office na wɔtena hwan na sɛ panin bɛn na sɛ ofiri office hɔ ama wo no wo akɔtena akɔyɛ adwuma no deɛ yɛ sɛ ɔha yɛbɛhwɛ panin no wɔn wu yɛ ɛmɛ yɛ ma no obituary a ɛna wɔn wu nso a na ɔyɛ wɛ sɛ mesrɛ mo adwuma yɛ mi wu wɔfa ase bi nua bi hɔ nom mo bɛfa no na mo yɛ dɛ. Eti Steven ɛne Ruth mu deɛ ɔmo deɛ sɛ ɔmo ɔmo nam hɔ ano no yɛ adeɛ sɛ ɔmo bɛnya adwuma no bi ayɛ dɛ. Mɛka kyerɛ ɔmo pray ɛdi ɔmo wie a ɔmo nkɔ pɛ nsanodwuma bi nsua nsanodwuma. Nti wei school wei na ɛbɛboa wo. Wei deɛ ɛyɛ carpenter fo wɔ mu, mason fo wɔ mu, biribiara wɔ mu a yɛkyerɛ wo professional, yɛsan ma wo certificate. Eti sɛ wokɔ wura baabi a wo certificate yɛ dɛ ekura a wobɛtumi asa de yɛ wɔ adwuma a ɛbɛboa wo. Nti me deɛ me mehu ne sɛ ɛyɛ ade pa. Na me deɛ megu so asa aka bio, lawyer deɛ ne kɔ nyame anim yɛni aseda bi a yɛde bɛda no adeɛ no a wayɛ no wahu. Nyankopɔn nhyira wɔ no, ɔnhyira ne yere, ɔnhyira ne mma, ɔnhyira n'abusuafoɔ, ɔnhyira ne kurom so ofiri ha ayi yɛ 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 ne yere ma etu afutupa because deɛ ɔno nso bɛyɛ ɛno ɔno nso wɔ yere ne yere kura ntunu fo da sɛ nti wɔ paaki ade ɛ ɔyɛ ne yere ana ɛmi sɛ ɔyɛ ne yere nti na ɔpɛ sɛ mi gyaa no. Eti ɛnukuri yɛ nana se paa nti ɛne adeɛ na wayɛ dɛ wayɛ. Prema ni baako pɛ. O baako pɛ. Ewiase nyinaa ɛne Ghana nyinaa prema ni a aka na asase so ni yɛnkɔ. Na abakɔsɛm deɛ waka bebree, waka players a wɔn free park yi so a wɔn aba. Wobɛtumi ama yɛ abakɔsɛm kakra ɛfa park yi sɛdeɛ wohu park na esi teɛ ne ɛho ɛho nsɛm kakra wobɛtumi de ama yɛ? Park wei wabɛbrɛ o. Saa wohu. Ayi sɛ meka park wei Pentecostfoɔ yɛ nhyiamu a aha na wɔba. Afei nso Presbyfoɔ yɛ nhyiamu a aha na wɔba. Pente ayi Assemblies of God, Methodist, wɔn yɛ nhyiamu a park wei a. Na ɛno akyi no park wei anwummerɛ wobɛgyina so paa na bɛte krababa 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 krababa. Mese ɛnyɛ agorɔ, nkurɔfoɔ a ɛbɔ mpa yɛ wɔ park yi so sɛ wode bubu ani kura to so a obɛtumi asɔre anante because pa yɛ yɛbɔ gu saa park wei sei soɔ no. Sɛ Yesu no amu koraa meyi mpaeɛ no amfiri so a, meka kyerɛ mpaeɛ no bɛtumi asa yareɛ wɔ ha, mena meka kyerɛ wo. Mena meka kyerɛ nti park wei de wabrɛ. Nti park wei de ɛka sɛ park bi abra. Mpaeɛ no nso di aboa ma asese ano. Ɛne ɛne sɛ yɛ. Oh ɛyɛ no. Ti ɛyɛ nyansa ne nimdeɛ na ɔde ato ho ayɛ adeɛ no. Yɛwɔ bi wɔ ha a mpaeɛ no tumi yɛ. Ɛna wei sɛ nso de aduru time a ɛwɔ sɛ obi de ne sika ayɛ dɛn ɛbɛhyɛ mu. Na Nyankopɔn nhyira wo ama ɔnya sika no a. O sɛ Nyankopɔn de wɔhyira no na meyɛ sɛ ɛyɛ nyansa a wɔde bɛto adeɛ no ho. So wate ase park yɛ da a wɔsɛ nyɛ dɛ. Ɛnyɛ ne mmom. Ah na nkurɔfoɔ a bɛdi MP wɔ kurom ha sei no mo me sɛ ɛfiri from Roaring Star asɛm park yi da ɛyɛ yi a ɛwɔ ha yɛ Roaring Star no bi a park no baa yi o. Park no time yɛkɔɔ democracy in fact yɛto aba yi yɛfɛn sɛ ɔma yɛfɛn sɛ MPs no that time no nyinaa akyi no park yɛ sesa yɛ ama. Boys yɛ bɛbɔ bɔɔl ha koraa na me werɛ koraa ho ama wɔn. Wɔn ti bɔ bɔɔl na wɔn ho nyinaa yɛ fi. Wate ase ɛnɛ hwɛ de park yɛ ayɛ. Nti yɛde Nyame ase ɛne ɔbɔ adeɛ ase sɛ yɛhu saa adeɛ wei sei. So wate ase yɛwɔ nipa no bi wɔ ha sei no mu a sɛbi wɔn te aburukyire ɛna wɔn wɔ ɛɛ fɛn sɛ kurom ha sei a park wei ɛna aboa wɔn ma wɔn atumi abɛyɛ mpanimfoɔ. So wate ase ɛɛ Golden Boy Abdul Razak ntumi ka sɛ park wei ɛwɔ park wei park wei na wagyina so abɔ bɔɔl time no ɔyɛ ɔsua ansa na ɔbɛkɔ blaster akɔbɔ bɔɔl akɔbɔ kɔkɔ kɔtɔkɔ akɔbɔ bɔɔl nyinaa no aha yi ara na ɔyɛ dɛ na ɔno nso ɔyɛ dɛ na ɔno nso ɔyɛ dɛ Ibrahim Sunday sɛ na mɛdi kan aka no wɔn nso nyinaa yɛ nipa a wɔn ayɛ dɛ abɔ bɔɔl apia ɛyɛ obi a ampia ampia yɛ obi a na wagye din paa ɛwɔ ɛwɔ yɛfrɛ sɛ corners so ade aseɛ eti yɛn yɛn yɛ apiremafo de yɛnim ne nyinaa yɛnim ne nyinaa ne ti yɛ ka yɛn sɛ sɛbio sɛ wabɛyɛ panin na woda sɛbio ɛɛ subin kwansuansi ase no mu a ɛwɔ sɛ nsɛm asa ade wei ho hia wo na wohwɛ na wotu ho anamɔ. Wɔka ne wonyɛ sure sɛ ɛyɛ vote nti na ama lawyer ɔyɛ adeɛ no ne mu yɛ. Vote but yɛnto aba ma. Yɛnto aba ne ma. Oh tie deɛ ɛto aba ma na wɔbɛgye S gratia koraa wɔnyɛ wei. Deɛ ɔno wɔbɛgye S gratia sika deɛ wɔbɛgye de akɔ. Ɛmi ya sɛ wɔbɛgye S gratia de sika no akɔ fie ba wɔamfa anyɛ parking. But deɛ ɔno aba a ɔno yɛ nto aba ma no ma ɛyɛ MP wɔnyɛ salary koraa da no ɔno na ɛyɛ saa adeɛ wei nti nipa yɛ adeɛ a wɔsa yɛ yie mm. mom yɛn ka nokorɛ nkyerɛ nipa wɔn sɛ ne wiase no nokorɛ a yɛn nka nti ne yɛ problem no mm-hmm. deɛ ɔno gye monthly pay ada biara no wɔtumi tumi ayɛ budget akɔ aban mu akɔka ho asɛm akyerɛ nkurɔfoɔ sɛ wɔn yɛ park no wɔn fi but deɛ onipa a ɔno kura nkɔ baabi a ɔno adi ne sika ɔno adi ne sika na yi o ɔnfa obiara sika wɔnye aban biara sika wate ase ɛno ti na ma me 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 pɛ n'asɛm no adeɛ na wayɛ no m'ani agye paa. Wate aseɛ? Ɛyɛ nyansa. Ɔsɛ ɔsɛ ɔbɛyɛ stand no bi wɔ ha na wayɛ bi wɔ ha. Ɛɛ mɛsɛ nya ne sɛ sɛ ɔbɛyɛ police depot. Oh yeah, ɔbɛyɛ nso. Ɔbɛyɛ because me adeɛ wei a wayɛ yi. Ɛkyɛ ɛma mehu sɛ ɔbɛyɛ adeɛ no nso ampa. So wate aseɛ? Eti yɛda Nyame ase da nananom ase sɛ yɛhu saa adeɛ wei sei. Yo koko president mɛda wase. Eh prema ni na baako pɛ. Baako pɛ. Mɛda wase. Ah prema ni na afei so saa pɛ koko aduru a prema ni mia na mede bɛma. Koko president na ntimi nkata. So ate ase. Ah, wo soso koraa ha adwene. Okay, wo de mate. Eti abusuafo ebi ada wopɛ koko aduro na wopɛ eh, aduro a ebetumi aboa ma watumi apawa na watumi ayɛ eh, eh, adwuma no sɛdeɛ ɛsɛ ɔyɛ no a. Nketewa sei no, wonya wɔn na wantumi anum aduro no ama wosisi no ammɔ adwuma a, ka ehu sɛ asɛm bɛto wo. Wankasa mi ankasa kura mɛtu. Ɔba hɔ a wɔma hɔ biem. Sɛ ɔba hɔ na wogyinagyina no ɛno ano no, wobɛsi hɔ biem. Dabi dabi. Wonsi hɔ biem. Eti mesrɛ wo, bɔ mmɔden na deɛ frɛ nɔma yi a mede to dwa yi na yɛmfa mmarima aduro no bi mmerɛ wo. na yɛfa koko aduro no bi mmerɛ wo na fa wo so wɔ nam yɛ ho adwuma ma wɔn mfe wate aseɛ me nɔma no yɛ 0241 74 06 09 na me so asɛm ha yi a na meteɛ nti na menim park yi ho nsɛm no meteɛ hyɛ dɛ tietietie mpanimfoɔ nsɛm a ɛfa park yi ho nti na me metumi bɔ mo story no nti Cape Poly gate 3 ɛhɔ a na mewɔ opposite wode bra na yɛmfa nneɛma ngu kwan mu na afei ɛmmoa na kooko no a ɛsi wo to kooko a ɛha wo mogya ɛfiri wo to ba no ne nyinaa mfiri hɔ na yɛ dɛn ɛnkɔ na wo ho ntɔ wo Asɛm a mɛtumi aka akyerɛ wo ara no. Ɛna bɔ mmɔden nso na hwɛ Koko TV, na hwɛ Koko TV GH, hwɛ no yie paa. Yoo, eh, Prema ni baako pɛ, mɛda wase. Yoo. Abusua. Sɛ mɛ invite wo ba Prema no. Saa ho. Ah, sɛ wo Prema no wonim hɔ, mɛkyerɛ, ah, mɛ initiate wo ama waba. Aye. Ɛneɛ na me nso mebɛkɔ Prema level so ate ase nti no medi hɔ a mede medi ne bɛba. Cameraman ne nka ho, wo nko ara na wɔba. Aye, yɛnkɔ. Ɛnti abusuafoɔ, ɛyɛ Asɛm Park na yɛbaa ɛnnɛ yi a yɛbɛtwetwe nkɔmmɔ no. Na sɛnea park no asi ayɛ no, ɛduru sɛ park no nso so ba n'awiei a, yɛbɛsan aba na yɛama moahu sɛnea ne fa ayɛ no nyinaa ne adwuma pa a lɔya Obiri-Yeboah ayɛ no, ɛno nso yɛde ba abɛkyerɛ wo. Kae sɛ wobɛ subscribe na wabɔ notification button no so, alike, ahyɛ de ama foforɔ nso anya bi ahwɛ. Mma wo mfi sɛ wobɛkyerɛ w'adwene wɔ comment section hɔnom de ama me. Ɛnnɛ, me ne Premani baako pɛ na ɛtwetwe nkɔmmɔ. The whole, the whole world. Saa pɛpɛpɛ. Obiara Wate oyi ase? Premani kyɛn Ae. na Premani ba. Me din ne Akua Afrakoma. Mede wo bɛsi ase. Abusuafoɔ, Ofori Abɔnsa nie. Na ɔno sɛ ɛdwontoɔ mu agudan paa na magyina ne ha no. Ɔfoli yɛn kɔ. Ɔfoli nso wɔ sɛ ɔka kyerɛ. Sɛ ɛba adwom toɔ deɛ asɛ omi sɛ ofori ampɔnsa. Yes. Na mmom ɛba kooko aduro deɛ papa wei. Kooko president. Kooko president. Nipa kyɛw contact no wate.